If you baby a GGC Campuano, Nanano de Kukuru here, and break us on Ejura Day. I feel my hand crowd, you know. Sekyirene afashe eye Sekyirene Yam Festival na ene day ye die Sekyirene afashe Sekyirene Yam Festival ena ye die na ahotuma ena ye pano ene na ye di empom tiri dwubadie ahyase eti ene ye luncheon no anya no nko a Nananom esan aye ejapadia wade ema eye Ghana fire service babia adwumayefo ebetena ne santi ene dwumadie na do so bebre eti ye pa dwumadie no ho entoma enne ye bedam ase yaboafo Ghana Union Assurance Company Limited womani aboafo aso yasene Ghana afana nyina Baby biara wo hwehwe Ghana Union Assurance Company Limited no wonsa ebetumi aka wo mo eno nti enne wo mo ne aboafo a eboa ma yede adwumadie no afi SekyeDumasi na yede abramo ne kropon Ejura emu owe na esi wa Ejura nyina achi no ni anananom ayenie nananom de niema nyina agwakwam nana ene adwumadie no hu ni sei me hu ni sei ye kama if you say Sadi okra no ensi sada say berema se be wanya ne mfie na ye de ahya afache ne mu no me hu bi sada nti ama anade ani gira brosododo na so se de na de ani gisam nko a ya fa se we de eye buei pa eye kikim
Festival ɛho ntoma ɛna nada yepa a yɛde float ɛna ahyɛseɛ empom tenetene adwumadi a yɛnanteɛ kwan so ɛna yɛde afi adwumadi no ase ɛnɛ baabia ataidin adraman yate ɛdɛnɛ atadwe esan sɛ adwumadi wei yɛdi ne da afi bia yɛdie na barima sɛ ahwede fro nananom adwa ɛfa ne wɔfa no mutuo ɛsɛ adwura hene no ɛnɛ yɛ pasa adwumadi wei ho nyina ntoma na ajapade a wayɛde ama Ghana Fire Service yɛ pa ho ntoma ne senti ɛne dedei ɛne anigye a ɛnɛ yɛnyɛn owe na esi wɔ adwura nyina akyi no na nipa bi no mu esusu sɛ adwura enya nkabo mu da nanso ɛnɛ otwadi ampɔne nananom adaroma nananom ɛne kroma enyina yɛ nkabo mu eti ɛnɛ dwumadie wei ɛkɔ so a na yɛ nigesɛm nananom mbɛma ne nyina ayɛ mranteɛ nananom ahemafo ne nyina nso so ayɛ mabawa ɛkyerɛ hɔ ada wɔhene ba ɛkyerɛ hɔ ada Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwe ase emprenka so na adwumaden afia apma hankra duonu so obenim bosumi nensia Ghana benya afa ho de efi ngesi abrofo nsam ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunyine ye muamo Ghana ma ye muamo pa ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunyine ye muamo Ghana desia ye muamo pa Ghana ma mudaso Amansambo mudin baby amukobia Ghana my mudanso na Burma osai dia yotosiminu nana Ejura hene anamu amamu nyina akwaba na ekase aye sa Yam Festival ya ejunu afi no afi afase no ne film no ana dia atoso ne nyina so pa no ene se yantrase asundue mu na yemfa entumpo peaceful coexistence for development ya best ankura ni adofo na omaboa yen ska bibi ambenya bia na yade asi prosi division and as ufri police station ya otwaso no ya obawo ya municipality no ebe ya mo headquarters ewo Ejura enti anunti anya bobo sa efa no ebe shefa no na sa foto no so e di aba nti so obi wo bibi ho no mo eda no ana ansa na beduru ho ana sese wie kura no a o de ba na no beje na tabo abaso awreho se Ejura sa ubo Ejura din o ba bia de ebeba obi am adwumu ane ekwamukafo highway robbery ana yankwaya amanyesem ana enkotua na mobi na fe adane ntokwa kabima min kambi no
Hanum de na koye bumu na me mubi anu dan chanya na obachie se kuo we akura we ana sa ntokwa ewo ho no no edoso ya friend communal strike na se nyina yanka ya ankrofobia yenya ehu won ekoto she yamranche ne ba kunso eye Ibrahim Muhammad ya dudu no efreno kaka matu na unfortunately and I say ya antiasem de ne duada ya esi atwa da onkoto she no so no enu akuman efrimu aya 28 June ebasa no ya mranche ni bi ade iya arewo wani je kika ho atisi krom che omo ye oye kire na nka aban ni amanfo ehun di akoso na ya eye omo na enamire no sa oye kire nka omo ko akwakoye yi no afi ko dani bi foforo ema nyama saye ene ntokwa sikantwe ema abo ebepie mu nti sani Ghana so yemura kire no eye police ane asojafo akabo mu se omoba sani ebe ya basabasa ye no atu bitwa eno adiachiye ana se ekọ na wiye no na yamofra no mienu asafi mu ama bebre eprepra ana amanfo so ajapade ankura ne ekuoku ajapade enso eseye traditional Igbo houses yes, amamani amaniana na nanu da goma fo no. Babule. Enjoy the executive of the individuals from Kumasi. For them to inspect their cars or the parade. Regional Commander in Penny for an eco inspection. Napi to a Nedraima, a Kahobina, or one Casano to Yehene, Nana Edu. Also, it is a year. District Commander, wow. Now, we dear messages for me, especially in here, and my brother woman, and when you are away to Hamaye, number from Emma. Ebino ababa bodin, ebino ya benfo, ebino so ya kunyine ya mwamo, lana ma ya mwamo pa. Ebino ababa bodin, ebino ya benfo, ebino so ya kunyine ya mwamo, Ghana leshia ya mwamo pa. Lana ma mudaso, amansambo mudin. Before Dimba Takinam home, so I call Ejura Sekyirene say, Cosiana and Koye, Wajin Sabianum, Ejura
my penny on a penny for Castle. You were 2 for Castle and a penny for Castle. You were a seven penny for Castle. And I'm driving penny for Castle. Ghana Masha Monsa, Santa Masha Monsa, Ejura Monsa, Pontuan Coson and Yapo, that in Chimana by Abatuaso. When your car and quo was an animal every Yamojani up and Punto, or the Alpha Campaneso, a Drobe Yano, Siniano, Ama, Ohio Badiano, will be in hot on such a for. So far, quite my dear Madaruma. Monica. Konya kese so manya mfie enum nti mene nanano ka yeti pound say ye beye enhihye kese bi de ahye nyankopon monyam na emfie enum no eda ho no na emfie madu suko na enum kakra nya mfie aduonum na 54 nti hwe atale ahye na yahwero animu berema at 54 na fe woledi suka mu no mfie aduonu ni ye ka ni nyina bom na ya yosom ya hye nyankopon monyam anche ena bonsam ema mfam aboni be 5 da ha ama program no ye twesin sen ho nti ufem a ene ye da nyankopon ayisi wo se ene na ye nka ni nyina mom na fe edan kama yesi de asi wa ama fire service adwumayefo no ye nka ni nyina mom ye mfa miesa edan ya no ye mfa safo no enche fire service
mpanyinfo nsa me bae no na me ba bi wo fire service wonte o ha me ko se me ko hwese de na sitre mo titie ti me ko na me hwe se de wo ma sitre mo titi wo na wo de daka na se na ba bia ebi dida wo mo free banam so na mo da wo no so ha ya na ye wo mankasa ti me ko yin fe na mka che na nanam se na nanam ese ye bibi do ye ni hwe de so so once na ni hwe ko na wo pesa ni nsam enti kwan bia so no ese ti me pagya edanse wo ema odumje aduma yefo no nananom ka ye tribo mo no ya ye nyama bebre abo aban e wa ye mansimu a ye de asase kese ama prison service eno so wo mo fa bi nye nnuane emoa prisoners ahodo e wo oman mu nyina no na nse nche kwa ne bebia no mote ho asem bere mane ne mpanyimfo ka ye tripa ho wo bosika no e de ko Ejura municipal hospital ho ye hu sa doctor na ba bi ote no ono so ontiye enti ano so ye ko pega adampom 4 bedrooms ebisi ho say your doctor no wanya dey onko na onko tra ho now ye dey see ye ni so din say ye besi police division police headquarters ama ye drawways a ya brusa ye to so be ye 9 na enan no ehunahuna ye hye ye din say ye be pagya sa dan na so ho enani chine na ye a tamwa asem ni si ya o mampani abede chire ba ha no medi tu nanim say boss the woman name mpanyimfo tiri mu ni adwan ya dwene ni wo se mebo amo o ma ye bags bako 1000 eye vice president and national security minister so no ka no ho wo so ma ye cement bako 500 ye member of parliament na wote wo no wo no so ama ye 200 bags of cement no kura no wo sa diska bia ta chire ndem ni se bi ono obeka wa ye betie National Chief Imam also my 200 bags of cement. Let us Ushama, mpanyinfo atitiro no oma ye dey omo nyina abaye nsa ba mu abebo ase. Said the kwan fa so esti wei. Na ye keka wo mo anyankopon adu wo mo bibi e wo kurom ha. Mene fire service mpanyinfo hia won kran. Ena me ka chom say ajapade na yesi amamo no. Enye no nko a Yamamu asase ye ne nananom amamu asase kese mumfa mo training school kitwa bi na esi Jamestown po anu wo no munyim framra Ejura ase a wo mati ase se de asase ne ma wo mo a wo mo di training school no beba betre Ejura ha asase no are you ready ehum krata gina you ready enche ye beba be hand it over amamo e wo headquarters wo ta hoaden ne mwa bi amwo bia no mon start enani china ya na momna mesisi stretches bia mo fi se mo besi aboa ma training school no atima yi adwuma wa Ejura ha no na danom so ye beta machi afa military base bia na ese ye pese ye no ye wo stretches no wo dada what vision for the woman dan ko no wo di je aye edan no ye mfa ma obi ase rent na nanom ye de yenum ye de so ye mpese ebedu obi asika kakra mo de bedum ye no ye bie ensem de ye ma mansa nyina hu se sika na ban no ye de aya ama wo man no ti ye nam na obi che bibi kra ni de meka na de abehye development bia ekom and also are you ready wo ho it is aban bie tum se wom ene ye de soldier for kotra Ejura ba bi o mo betera no wo mo da no are you ready it is a wohwemu a motumi se nananom no ye dwene mo ho ankasa se me gyina ha kasa na nananom atwa me ho ahyira yi enne yesusupo akyere Ejura ma se ye de ye ho nyina bo afode ama Ejura man ye dwuma ne se ye beboa ma oman no afa ne ntema papa afura ti musimu trase na mo bompa ya mo mompa ye ma na bere man ne mpanyimfo Efi baby ajiji si kampuano nananom de kukuru hwe ase emprenka so ne adwumaden afia pma hankra duonu so obenembo sumine nsia lana benya afa ho de fi ngesi abrofo nsam ebinu aboba bodin ebinu ya benfo ebinu so ya kunyine ye mwamo lana ma ye mwamo pa ebinu aboba bodin ebinu ya benfo ebinu so ya kunyine ye mwamo Ghana leshia ye mwamo pa Ghana ma mudaso amansambo mudi
bokobia Tima weni nyisa Ufrigano Mapunti oja yoso Na yeso mbio Tima weni nyisa Ufrigano Yetasi se bebe His name in honor of Nana Kwakusafo Ababio, the late Ejura Hene, on the 18th September 2021. Role of honor. The underlisted generously contributed to the construction of this accommodation block. Alhaji Abdurrahman Abdullahi, alias Alhaji Ayoma, Mr. Nick Danso Abiam, Mr. John Odro Boatin, Honorable Alhaji Muhammad Bawa Brahma, Honorable Alhaji Muhammad Sali Subamba, MC, Mr. Joseph Akwa, Nana Ohusu Esuyama Escobar, Nana Kofi Jamfi, Mr. Safianu Gariba, Mr. Karim Mahmouda, Mr. Frimpon Che Boache, Coil Manager,